Genesis ti aduananum. Na afei na Yosef ntumi enhye ne ho so wo won a oginagina ne ho no nyina anim. Na oteam se, Moma nipa nyina mfiri me ho mfiri. Na Yosef reyi ne ho adie akire ne nuanom no. Na onipa biara nyina ne nkyɛn. Na ɔmaane ne so sui. Na Misrifo no ne Faro fiefo te. Na Yosef ka kyerɛ ne nuanom se, Mene Yosef, meja da so te ase ana. Na ne nuanom antumi amua no. Na emom wɔn ho dwiri wɔn no nanim. Na Yosef ka kyerɛ ne nuanom se, Montwimpini me. Na ɔtwipini no. Na ɔse, Mene mu nua Yosef a motɔɔ no ba Misrim no. Na afei mo ma ne nyɛ mo ya. Nso mo bu mfu mo ho sɛ motɔn me ba ha. Efiri sɛ nkwagye nti na Onyankopɔn soma me di mo anim. Na mfie mienu ni a ɛkɔm ba asase isuo. Na aka mfie num biew a funtum ne otwanim. Na Onyankopɔn soma me di mo anim sɛ mema monya nkaye wɔ asase so. Na menye mo nkwa a ɛbɛma dodoɔ nara afiri mu afiri. Na afei ɛnyɛ mo na mo soma me ba ha. Na mmom Onyankopɔn na ɔde me abɛyɛ sɛ Faro n'agya ne ne fie nyinaa awura ne Misrim asase nyinaa sodifoɔ. Munya ntem kɔ m'agya nkyɛn nkɔka nkyerɛ ne sɛ wo ba Yosef sie nie. Onyankopɔn de me ayɛ Misrim nyinaa so wura. Sane bra me nkyɛn nkyɛ. Na betena Gosen asase so. Na wabɛn me. Wo ne wo ma, ne wo mama, ne wo nwan, ne wanantwie, ne de owo nyinaa. Na mɛhwɛ wo hɔ, efiri sɛ mfie num kom da so reba. Na ohia anhia wo ne ofiefoɔ ne de owo nyinaa. Na hwɛ, mani ehunu, me nua Benjamin ani ehunu. Sɛ mano na mede mekasa me kyerɛ mu yi. Na monka mani onyam a mewɔ wɔ Misrim nyinaa enkyerɛ magya. Ne de mo hu nyinaa. Na monya ntem fa magya nsane mmra ha. Ɛna ɔsɔ ne nua Benjamin kon mu na osuye. Na Benjamin nso sui wɔ ne kon ho. Na ɔfefe ne nuanom nyinaa ano. Na osun wɔ wɔn so. Na ɛno akyiri no, ne nuanom no ne no kasae. Na wɔte nka wɔ Faro fie sɛ Yosef nuanom aba. Na ɛsɔ Faro ne ne nkoa ani. Na Faro ka kyerɛ Yosef sɛ, Ka kyerɛ nuanom sɛ, yei na monyo. Momfa nneɔma nsoasoa mommoa no. Na monkɔ Kana asase so. Nkɔfa mo agya ne mo fiefoɔ mmra me nkyɛn. Na mɛma mo Misraim asase so de ɛyɛ. Na mo adi asase no sradeɛ. Wɔhyɛ wo sɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, yei na monyo. Momfa nteaseɛ na mfiri Misraim asase so nkɔma mo ma. Ne mo yerenom, na monkɔfa mo agya mmra. Na mo nso, monwenwene mo nneɔma ho. Na Misraim asase nyinaa so de ɛyɛ yɛ mo dea. Na Israel ma no yɛ ɔsa. Na Yosef ma wɔn teaseɛ nam sɛdeɛ Faro anum asɛm seɛ. Na ɔma wɔn akwansoduane. Ɔma wɔn nyinaa ntadeɛ nsakyera ho maako. Na Benjamin deɛ, ɔma no nwetɛbena 300 ne ntadeɛ nsakyera ho 5. Na deɛ ɔde kɔmaa n'agya nso nie. Mfunumu du a ɔsoso Misraim ne pa no bie ne mfunumu bere du a ɔsoso aburo ne paano ne akwansoduane a ɛbɛyɛ n'agyadea. Na ogyaa ne nuanom kwan ma ɔkɔe. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Mubu nkofu mo ho wɔ ɔkwan so o. Ɛna wofiri Misraim foro kɔɔ Canaan asase so wɔn agya Yakob nkyɛn. Na wɔka kyerɛ no sɛ, Yosef da so te ase, na odi Misraim asase nyinaa so. Na nakumam yɛ no na efiri sɛ na ɔnye wɔn ni. Na wɔka nsɛm a Yosef aka kyerɛ wɔn no nyinaa kyerɛ no. Na ohunu nteaseɛ nam a Yosef asomade rebɛfa no. Wɔn agya Yakob honhom sanee no. Na Israel kaa sɛ, Ɛdɔɔso, me ba Yosef da so te ase. Mɛkɔma kohu no ansa na mawu.